Let the whole world hear. Jesus did not pronounce to the world that I have finished. It is written. It is finished. It's a parable. It's a symbols. It's a hieroglyphics. It's a picture writing without explanation, without understanding. But to them, to we, the unprofitable servants of the Lord, which has been given unto us to understand the hieroglyphics, the parable, we know that he said, it is finished. And what has finished? Mystery TV. In the name of Jesus. Just 1 minute. Father, we thank you. Already said that was we yesterday. Amen. For Bible, no fact with him. One message. For Bible, fact with him. Yo. Amen. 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 1 Corinthians 1:18. Hallelujah. Amen. 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Let's hear the word of God. Glory be to God. For the preaching of the cross is them that are perishing. Yes, Foolishness. But unto us which are saved, it is the power of God. Amen. Amen. Tum fatwo. Eja yedas. Wo de hwemani. Wa ba ha, wo se wo ba fa Bible bra. Wo ba fa Bible bra. Me na menim nia me de hye Bible no. Fa kofie, wo kofie a fa to usumu ase. Da so. Ka asem ya obeka biara fa so. Disobedient. Asode ete se de akom ho. Oni ba wo ka asem so se na wrefi. Wo so sofo no bom na bre bi ye. Wo so ja ho se wo de ade ma wo na wrefi. Because one function is physical. Sunsumu. Je. Yeah, wait, for wait, the whole one fashion money. For the message of the cross is foolishness for those who are perishing. Ascend so asempana Yesu kan ho. Abrabo Yesu bebo ya okowie wa ascend so. We are where you say yes am you. One say mon Bible na say also to say I am preaching the word of God. Do you know the word of God? The Arakai or Aramite or the Hebrew, the Jew word, it is finished. Say, it is finished. Asa, the Bible translated in the scholars. One more teaching the Bible, Bible now, they are all false. The translation is not of Holy Spirit. And this Anna Bible school in theologians, Akofasuya, Mario, Jesus is where we are. Where we anchor or fresh from. Amen. Eno di tu minima o. Se monko na monko ye ni ame ye. Wawie. Debi. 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 Aje wawie de ofro bi lisa nsa. Bra. Asendua nesu. Eno say it is finished. Asa. Anya mawie. Let the whole world hear. Jesus did not pronounce to the world that I have finished. It is written. It is finished. It's a parable. It's a symbols. It's a hieroglyphics. It's a picture writing without explanation, without understanding. But to them, to we, the unprofitable servants of the Lord, which has been given unto us to understand the hieroglyphics, the parable, we know that he said, it is finished. And what has finished? Asa. Then asa. Yen na yenim. Obi owo mma mienu. Obaku se chewe japade mu na ma me half. Na ma me mfa half. Amen. Ma me bra. Amen. Ente Awurade che mu pepepe o che mu ai. Mienu. Ente mienu no ni oso pani de no de ye den. Odi ma no. Ebi say wa cho say nya obebisa me be ma. Yes. Onu no ga say nya obebisa me be ma. Na obaku se che mu na ma me media. O de be ma na mfa ma. Odi be ma no. Ena okodi na ye den. Esai. Ento jiwie no wan tra me nchen bio. Onu wan tra me nchen. Oje ni de ena oba asase so. Ena obedi na ye den. Esai.
All the ashawo abosomfo kremo malam tutufoɔ ne ade bɛkyɛn na wodi na sai. Nti ɛmfa na ɔbɛkɔ. Obeko. Messenger. Ɔbɛkɔ ɛmfa. Ɛmfa na ɔde bai. Sase so. Obeko na Go. sase. Nea ɔwɔ me nkyɛn no ɔno wangye ne deɛ. Nti ɛwɔ hɔ a na ɛnni hɔ. Ewo. Amen. Amen. Nti ɛwɔ hɔ a na ɛwɔ hena hɔ. Ewo ne jano. Ɛwɔ ne papa hɔ. Nti bere bi a ɔyɛ ready otumi bɛgye wɔ ne papa hɔ. Yo. Ana meboa. Enokware. Ne papa nso ayɛ ready sɛ bere bi a ɔbɛyɛ ready medbɛyɛ dɛ. Ibema. Nea ɔbɛbisa biara. Ibema. Nti wei ɔbɛba asase so no wamfa agyapade no anyɛ dɛ Amma. amba wo. Ɔbɛhwehwɛ ne yere ne mma ne nkoafoɔ na ɔso kɔsiesie baabi na owie ɔbɛba abɛfa wɔn na sika no nhyira no ɔne wɔn ayɛ dɛ Ate. bɔ nsɛm. Amen. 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 Na mo se wiasefo no se na obo nipa dasani na nipa bɛyɛ sɛ onyankopɔn nsɛ so. Wɔn kɔ nipa yɛ ateasefoɔ kra ɔnyɛ ɔkra ateasefoɔ. Nti Yesu bɛkɔ no. Amen. Ɔsɛ Peter na ɔbɛkyekye wɔ asase so no ma ayɛ dɛ Mechichire. soro yɛ hefa ɛyɛ spiritual honhom na yɛ mfa yɛn nu ayɛ dɛ. Eyo. Nti wo sɛ onyame nkum obi a na me ma agye asɛm a wokae na sunsun ma ayɛ dɛ mmɛku nipa no. Ɛsɛ me na ma ahyɛ wo sɛ nea wobɛhyira no mɛyɛ dɛ mmɛhyira no nea wobɛdome no no mmɛyɛ dɛ mmɛdome no. Nti ɛwo na woyɛ ana me na meyɛ. Ready. Ayɛ na asɔre ma mokɔ a mode mo ani ato onipa so. Onyame na ɛyɛ biribiara ɛnyɛ onipa nyɛ ɔsɔfo. Peter yɛ onipa Yesu yɛ Awurade. Ɛna me se sesei no asuafo yi mongye adwuma a meyɛ no mobɛyɛ ase nsa. Obi yare a moka asɛmpa no a monsa ne yare monsa ne nti sɛ mawi a anka wokɔyɛ dɛn. Oh, Timothy. Sɛ mawi a mekɔfo bi sɛ ɔnkɔto aso. Baby. Ɔbɔ wɔn sɛ mmayewa. You don't understand the scripture. Also, it was a maker nyamiasem. Unim nyamiasem. There's difference between the word of God and the scripture. Onyame sɛ ayeyi asa kwasi ade abrabɔbɔ ne efi ade a wontumi yɛ yare ɛda wo so awokwa wonim sɛ wo yare. Wo yare ayere fi wadwene nyɛ adwuma waso nte ase bɔ ka hwetra wo wura fi ade wo fa ha yɛsɛ bɔ ware up to round 30-40 years. Wo yare aware. Waware na ntumi mba wo yare ɛba wo. Wo ni sika wo yare ohia. O moja sotia wo yare moja sotiu. Amen. Ɛnti ɔsɛ wo hwehwɛ abɛyɛ dɛ wobɛhu nyɛ ntia moja sotiu nyɛ ntia wɔware w'adwuma wo sikasɛm wo biribia wo bɔbra na ɛnyɛ yie no biribi kɔ so wo nso sɛ hwe nkɔ so wo nyare hwe nyɛ wo kɔ so the doctor say you are sick of malaria wo sɛ menyare. Will the doctor continue? No. Ɔbɛpɛ ho aduro ɔbɛhwehwɛ anaa nea wokae no na ɔbɛyɛ dɛ nti na wo nso wode wo yare na wode yɛ dɛ. Madɔ ɔsɔfo wogu so tie saa na a mokyerɛ wo mmɔ bɔ nsɛm ma Yesu. For the message of the cross is foolishness for those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Amen. Adɛn na wiasefo ɛwɔ nyansa sen Onyankopɔn ba saa na ɛte. Wokɔ Benin Togo a yɛkɔtɔ aboa wei ne ti n'ano ne nkɔn nipa tɛkyerɛma nipa budompe okesi wɔ yɛwade a yɛbɛyɛ na you invoke na bɔ sɛ spirit abɛm kubom na ɛwɔ a na etwa ne ho tere etwa no etumi yɛ sɛ nso waka kyerɛ kɔfa nsu fa dware ɔmfa nsu ne dware nnɛ dware ɔkyerɛ na ɔkyerɛ bia ɔnyɛ nnɛ ɔnyɛ ɔkyerɛ so ɔyɛ ɔnyansa nti ɔbɛbrɛ no mbrɛ nti nipa brɛbrɛ nyinaa ɛhena sɛ Yeah, that's it. ɛna wɔn kyerɛ ne sɛ I pour plant Apollo waters and God does the increase. Maame bra maame nso bra. Amen. Amen. Ɔmpɛ sɛ maame bɛyɛ yie ɔtɔn ade a ɛbɛyɛ yie nti waba me hɔ ɛnyɛ saa ebi a na ɔyɛ wo kunu na akɔfa no nti wo gyere ɔso nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ biribi a papa no bɛpɛ n'asɛm ɛnyɛ saa
waba so be ye bribi obetu aka na ontua na owia eye ya wasa be da ase ana enti na me be ma wo be ya na onye ese oye enti me se ko ne dan ano hwie ngogu a obehwie na onye enti o hwie go no ofa mu ana otrango na ade be be kire no maka choro me nka chiro ye mewie me dia na mewie me dia why ne dia ana onye ne dia enti e say aka hina obefa so no enti ade no be kire na eye we asem ana eye ma asem ana hina asem ono na se ena nyeti bia ne dan so anopa so obefa na se we ni amede ma no nkohwe ngo no nkohwe ebe kire na na Debbie bibi be koso ana Debbie sane Kristo fo mo aye bon sem Yesu nya utre no ye nya uka onye osofu do kasa do no osofu do say the children of this world in their dispensation are wiser than the children of the light. The pagans, the sorcerers, and the witchcraft are wiser than the children of Christianity. The magicians are wiser than the pastors. What do you think? Nya owaso ontie nya homu ne ka kira sa. Amen. Your family tell me fitama. Me de miare ebe dan erade. Say ohumi mo no sam yare. Na enu mu no me special research. Na erade kasa e fa me ho say obosom bi na eware me. Enti o kan sa no na de chi na me so daye. Say me wo me village. Me wo me village honu. Na me ho say I say caps any images na obi e kanchi eguso o kanchi eguso na me hwe onipa no e ya otimi ma me hu nanim yi enti o kasa o ye we na okoha na oba na okoha na oba enti emunu na me so temi afa bi wo horum na erade san e kasa e se ne mabo wo se me den me ka enti ye po ansori Wednesday no na me ti outside horum na me se erade bibia mi we fi nyina mpacho na kai me the whole morning nyama no estati APP say mi papa a onya ni baby ko mi so no na e a odi mi ko so manya mi kom honu mu sade mi hu say e a ye ko ho e a ye ko nti mi nyi no e na mi bisa no say den e a ye ko ye wo honu o si mi so no mi yare ye nti mi yare no o mu di mi ko ma busum say o hwe mi so nti o kan sa na mkan say sade a wo ye mi pe nti mi pese ko yi mi fi honu o si sa yi ye no a ye ko ye no o ma ye rituals nda it just the following year na me see you the following year na oni mi ko ye na o mu di mi ko o mu ko ye nyama na kuma de nyama bebre ma mi na o mu save mi na mkan say mi pese mi bonsu na ko bonsu wo Roma nti me hu say na erade aka about kusuno e na petu. Hallelujah. Amen. Everybody start exercise. Say, never go was America. Now, me senior brother begin to direct. Okay, I said, or your pronouncement be some time ago. Or say, maybe you have to say, you more alcohol. I say, I want from this thing. And the media, you can say, the doctor was a same boy in your hair. And now, I was in business, I'm going to say, only if you put you the I support you. And one who wait when you and how much they are before you. Before just before Muna, I was just off. Me getting the coaches now. Me who said therefore. And you know, I was not behind me. I'm saying, but the better people to do. I know over tax. You go free and now you are any purpose. This is what they know about the winner. You want before betting. They say, or see, or give the gates. Apple, you go. And I want to go for. Or go for. Then you go. Hospital. And you want to run and go. Oh, we are actually. Don't say, the other number soon. Oh, man, I'm room. Talk to baby.
you say, me no want it before. Now, or what is no that? Step as a foreign currency. And oh yes, I'm not too much. But I didn't know some who back and I'm that you can't and I'm talk. And see, when you say, now, a family, and I was also what I said already. The editor of my Bible now, all the pension. Amen. Mo say yes, Simone Ejuma. This program is brought to you by Rabboni Group, the Kingdom of God Ministry International, Unity of the Spirit in the Bond of Peace Fellowship, Runyamibechre Prayer Camp, Camp David, God of Israel, Inspirational Research Society, Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital, Commission on the Rights of the Kingdom of God and His Righteousness and Administrative Justice, Rabboni Supernatural Intervention, Ele Hadi, Barim University, Prophet Dr. Abednego School of Giftology, Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory, Mystery TV. Yakon man makro ma yenyi prebu okwanso wolala odofo ede ne wo hawe ede ne wo dadwen yare be na aye kwankwa odi chenchecheche a wonya no aduro ene na me kanfo Rabboni Spiritual Research and Divine Medical Laboratory ede ama eye Prophet Dr. Abednego ene da no. A wise man will hear and will increase knowledge, but the fools despise counsel. Prophet Dr. Abednego ye odifo a eweye mremu awrade eyi no ama wiase se sunsum yare bia aye okwanko a Dr. Edikre wo ene na me kanfo Prophet Dr. Abednego Invisible Teaching Hospital powered by Castoplanto Technology. Kai Prophet Dr. Abednego enye pray for me. Inti hwehwe Prophet Dr. Abednego achiri kwan wo Insanwama do achiri Oreku Liberty House. Adase Fred Dr. Prophet Abednego 020-859-9576. Na say 027-8977-215. Intro for Kai se wo twiri bibi wo so na semba na bibi kram. Mystery TV. Hi, what's up, people? This is your boy Nanaki Abranti. Hi, beautiful people. My name is Erica Sedinam Adrataba. Kingsley Charles. Watching Mystery TV. On Mystery TV. Keep watching Mystery TV. Keep watching Mystery TV. We are live on YouTube. Go and watch us. Subscribe, like, and comment. Mystery TV. Mystery of Mysteries. Mysteries of Mysteries. Mystery of Mysteries. Mystery of Mysteries. Don't forget to subscribe to Mystery TV on all social media platforms. For any content that we drop, you will be the first to be notified. Share, like, and comment. Yeah, he tells him. Catch you there, because I'm there.